bonsam share Jesus dia ni monyam. Papa yada was ya yaw kese akasa buyo nyame. No ma enyina da mobone die. Nam wadomo mroso so yaw mempa ebotiefo. Na se ade nyina da wiepeye a woma yakasa wo Kristo na waye. Buyo nyame o conclude Jesus Christ monti. Amen. Abiasis. Odo pa yo wen shirawo e wan kan ya da nyame asese ode anaso ache ye ne kwa na ne fam ye nyina tumi bi shira se ba akofo na ne mbadinum ye nyina nkase Yesu ya da wasio yes ya da wasio amen amen yo ena mesre ye nyina ye koso wo TV so nyina no ewase ne sentia Israel nyankopon ama ye nyina akwanjasa amasa akwanjasa ronko no ma ye brade ne ntiase so ekoso ewiase ayewo mu no ose bibie ni ho a esikwa na meno a ene Kristo namo meso ekensem akese yes, I want when you mind you know, was you and Yanko Pono or Ni Bribio Yebiawa as Tina Kamase Miss Viasia, your woman, if we are Asia, your way, se wouldn't mumua, if we are sniffer no mum. Asasia ye was no ya maso kekeo e was enso so nemu a obehunu ho se ofie ni okomoni o ma me ne SMS o papa ne SMS o nana ne SMS na yekonyini wa ha enene ya betena ha sa shesho. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Se wonni mumu a sa na obehunu ho se wiase na jama ha na ufire eye wodea onsam kase pa dia ma Yesu ya obi abehunu wo awo ana abrabo ayaresa yedi adian sane sumasemo ewo odofo bibresi was second chance TV so nyina e was secret awo ho enjane how bi ade aba no wa woni mo secret we no we onyame nipa ana wankasa na waba no o hawo ewo osubia so onim se secret ya ene akosi so otamfo bewu ansa ene na so nchiranka brade otamfo na ne ho ode ne sinewe yani odi osuru tua akosi so bewu eja otamfo momo. Yes, onsam kase pa oh ha you yare ni ese ofie abefo na eyo da be na ofie abefo nyina asibetu na ho ato nti hotel shop ne gone too soon no dia empa Kristo ni ehoda onsam kase pa hallelujah oh ha wase na ese wo be wo me ahwe hwe wase hwe ne ho de ne oh ha anio yayi wa wodi akoto pom hwe apoka krakai da ben ye behu baabi a wa wodi ne da wa aponimu ho ansa na wo wa benyimu awo kosa wate mate praise him hallelujah oh ha e wa oti hay sunsumu wiase na ya hyehyɛ won hyɛbere a eno nte ho kyere wonne afeni ya beko sunsumu wiase akoka wa asɛm awie asanye di plane aba asase yesu ansa na ya do green card so visa free sunsumu wiase abrɛ connection man nyame ne ba wo adwuma ya wate hallelujah
Praise the Lord. So what you can say? Doctor say. Doctor diagnose well neuro because we have no yare. A drone is about 20 million. Because what? Amen. As I say, I do pray because South Africa. As I say, a video special be a do nipedi na kwashem. Ya de bribi wura wanu ma koto yam na to match re. Because what? Amen. Amen. And obi ya de hu aduro. Onu ma ji utiri hu nyina tutu. Sana nyame pa. Nokwasem. Oti hu tutu ahwaye hu no ebia na no na nams na yare ya no hu nti. Wadwane aja ahoko. Asa hu ato. Sawutie mitie afoforo so agiye hyane no fo baako yeyi wa wodi anu yam ni amanyina tugu ansa na watena ase se wunni mu se suma sam ya ene akwan ya da ho ma no no ene osoro tuoi aje wo chichire udwiri osoro pompo osoro visa ya tutuo consider ben abofo kura etuo papa bi kura no want to miss ko ngura mu chia bepema no pa onya na maako na wode wano na etu de hallelujah oh wow na wode wano Peter kura asewu entine eposo epokakra keidi asewu namu bepema no pa wanya na de wode wano ene yekum otamfo na wo ne otamfo wan na wanyansa anafo so otamfo ye jimini ana na de wano aye no otamfo atiato oh ko se wate bonsem kasia pa ya ko otamfo ene de ade monko Bible mu enko hwehwe Israel for sabre de ne yaka no won tamfo Bible mu ya ko tamfo a na ya beyie na ye nipa bonifuo su na Palestinians for ya Israel for tamfo nokwasem pa Jericho for ya Israel for tamfo subampane agene kasi a wode tumi faw no mum eno praje Israel for bre David teach 9 ansa na wodi Goliath so ansa na won tumi atua fa won atamfo so na momo Ghana Christopher de nye saafo bi na be ya motamfo na ebom honhom beye ene momotamfo na modem anu atutuo kwa ede concept bonsem kasia pa si yakọ atamfo ene de ade woni motamfo otamfo ya wunua nepa okura esupia ne subani ye physical life suban character attitude behavior epia wotadi chicha wa akwamu se wo botaya no entumi mmemo eno ne otan bonsem kasia pa enti otamfo ya wokura ne subampone edi chicha wa akwamu no wode wa no kapea na wajai Devio yusunyansa amen enu ntino se moma mwani na hosa abowo yes na no na obetumi de atoje efiri ofidi somfo no efidi Bible kanyansa amen mutie me anio dia Christopher ya tamfo ne hefo ano na nkabe boa ye nyana uyo Kristo ni autamfo ne hwan. This is what we don't know.
Enti Kristo ni nante by heart. Okasa by heart. Nisu. Enene opponent isu yepe. Opponent ria petition wo so ore. Opponent ese biribi wo ho, biribi wom, won so se biribi wom. Opponent se enya kwa. Opeso o ma wote ho asese onyame na wo ka na asem no. Umomo boa. No bosom no wo ka no na e no kore. Enti wo na ese wo stand up for Jesus. Amen. Jesus. Opponent say aban won hihye no emmemoda untumenyo enyeye ade ache ya na aban say opponent no kora ewiaso otwe ahoma na ntwa na chese bibi wom na nka aban wo mfeli wo opponent say wa mmokoro no a wanya aza wamfa okunu akira awadi awon na ade ache ya no wafa okunu akiri na u Kristo no ya hwan. Amen. Anointing ya what Jesus Christ and ya what Antichrist. Antichrist oppose Jesus Christ. Antichrist is an name na chishini ho. Jesus Christ and the name na chishini ho. And Antichrist oboa. Ebi opum, ebi obepane so, ebi owiem, ebi wasase ase, and na Jesus was oboa, and na say atu challenge. Jesus person prove say na dia ya no kore, and Antichrist person prove say na dia ya no kore. We any competition na wa men no and be time for. Amen. Sanase enti sana nyame wiase netie ti se wunni mumu a ebeye dene se obetumi afiri wa ahokyere no emu. Amen. Amen. Enti atrase ya ye nyina wo so yi e wo se ohunu de enti a wo ha so ohunu wie pe ene obema ho kwan en ma Kristo enumonyam anam wo so aded. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Se uhunua etesa apan enonti wan wo brebi a ye kano manifesto enoni aban na wo ba so ni trimopo na na adwene nyina ne manifesto. Praise the Lord. Hallelujah. Enti obi a oye aban nipa sa wote ho ase a u begina ama aban botaye no abe wo sa ne pa no reshufflement ba wo ebinka o ya sandi bika wo de ho. Yes. Utie Anio. wo oman papa so ye ganani ana wunni mo ganani ye awya asea ka be brabola gugotem katika we ube hiri na to abonte so what you say ka nka wusu ebe boa magana aya no monyamo bria nka be boa ma wa pan no a wa bapa no anumonyamo aka. Yes. Enti sara na tiama wo Kristo ni se wunnim de wo ho pa ka be boa ma nam so ma Kristo anumonyam aded. Awesome kasia pa. Praise the Lord. Hallelujah. Kristo anumonyam. Kristo anumonyam. Enka dia utie bia enka odi bechina na nam wo so ema Kristo ayekra behwe. Enaje na ekoso wa Ghana ha. Deprived areas, abandoned projects, deprived schools under trees. Yakutwa photo near the abechre say monsha kuro isu school monsha won bridge monsha won hwan na kuro no nyina edini die bi ene das
nsuo bi ato aban anim ahyɛ aban ɛndi n'anu di nansa no na aban akɔyɛ hɔ fɛfɛɛfɛ na afei yɛde akyerɛ wɔ TV so na anam kuro no before ɛne ne after so ne yɛde animonyam ama hwan aban. Onsem kɛseɛ paa. Sara na tie wɔ Kristo deɛ nafu adoa broken legs. Yes. Schools were asai abrabo ahodwo aware asai na nka wama wo ho kwan na de ne da so nyina dia hwe Awurade anim na Awurade aba no abesiesie osiesie wi a na nso so wahwiri na wabegyina dom nyina anim na de wo ho akyere before and after. Amen. Na namo wo so na Yesu anumonyam added. When the terms and conditions here ewo Kristo emo. Amen. Ote kasa na say Anio. Amen. Amen. Enti anasa na abanye yo. Tube hunsa yase abanye ba bebie bribia no wo kuro bi so hospital kakra na nananum abwadwa na nananum abechirem yeda abanye ase yeda abanye penemfo ase bribia twam na de yare yobi yare kora hospital ben eji yefanya ibedu na yafu awu na owo ka bia na adwokwam enso enne abanye dawase obaya yede adisrede to anim watie yan enne hospital yes rese tenaswa kosi na yede anumonyam sha yede Amma ban. afi be na abasobo ye obo aban abaso. Amen. Sa na tie ma Kristo nso. Onsem kɛseɛ paa. Praise the Lord. Adenti momiente quotation be our 1 John Chapter 5, 5 verse 7. verse 7. Ebetie nyame asɛm. Aha. Na baasa na edi adanseɛ. Monje na basa na edi adanse. Verse 8. Honhom. Verse 8. Honhom. Honhom Ni nsuo. ensuo Ni moja. ene moja. Na baasan bom yɛ baako. Na basan bom ye baako. Sa. Wase basan na edi adanse. Honhom ensuo na moja. Na basan bom ye baako. We okasafa hwan ho. Osoro. Yes. Nyame aja, nyame oba, nyame hon konkron. Sa nyame ene edi adanse wo osoro. So osoro ne asase nyina ye ne dia. Yes. Na sa basan bom eye baako. The God in three persons. Etu be hu say adanse ebi wo ho fa wo ho. Said the wiase nyina bribia bi a wo ho be hu no say bribi wo soro a won bom ya baako. Enti adanse enim fa wo. Amen. Say what you say? Sir. For there are three that bear record in heaven: the Father, the Word, and the Holy Ghost. Yes. And these three are one. These are the three that bears record in heaven. Record bearing your day. So be bear record one. Na yasem kaya edaho. Yes. Eya dance eya kasa edaho se ye ka osoro se nyame bi wo ho a eya basen. Yes. Onsem kɛseɛ paa. Abraham nyame, Isaac nyame, Jacob nyame. Ti ye ka osoro se bibi wo ho a eno ne basen. We na bomu di adanse bear record in heaven. Na sa record na wo heaven no. Why any bit medi ho adanse? Nyame bonua, obo mmoa, obo epo, obo asase, obo bribia na hwan na kasa a obetumedi basen ya wo soro ho adanse. Se bribi wo soro a ye frɛ no wo nyame. Ɛyɛ me. Why? Enti yanko verse 8 ne so. Verse 8 ne sɛ honhom. And verse 8 no
so I say, and there are three that bear witness in earth. Yes. There are three that bear witness in earth. Nneɛma mmiɛnsa na ɛwɔ nso so edi adanseɛ wɔ asase yi so. Ɛna wɔakyerɛ sɛ dɛn? The spirit, honhom, and the water, and the blood. Yes. And these three agree in one. Yeah. Now, they bear witness in earth now. Water, spirit, water, and blood. One of the other. Nipa. On some Kasiapa. Oh, and you. Onipa, we are three. We are me and Sati Mobako, sir. Into one shepherd on Crabia and our bravo. We are three, sir. Hallelujah. And you and now watch us assassination. You were Bassa and was assassination. I won't boom. A year back, 80 advances say Yami was so. Amen. And when I yin I was assassin. It is a woofrey, Menyagono, woofrey, Casapio. Yinti I was assassin say, Menamosna, assassin Bibia, Ubianti, as I said, Yami was so. Amen. Yes, Jesus. Because animal and you into assassin say you will bear witness in this earth, on this earth, say or sorrow Yami and the war, sir, Asa. On the Casanase, Muda, in the Yanano, or Ofrini Mojamo, Nehohomo, Nim Suomo, Apowa, Asiana. Amen. Umoja, what was a say, you are now in insurance. Only brothers, many people cobra, young cobra, Yababa Nefamonia for none of them being an ira. At so Nasa. Do you insure? Yana Bufusa Gana said, insure be a body, a woman suono. Amen. Now, what's that for your mamma mensuo? She's a Bufusa. Oh, aha. Tinoso on the one quensu. And then quensu when you soon free boy.